Ediebe jatana sa prosini. Otinisi ya wantumi anya yonko biada se wo ba na damfo bi ana wono abema na damfo ama woni na ankasa me yenhunu se. Efie na ani ji ni. Arofo amhwe me frɛ chichi ni menche ma munyina atena se mmako abadem ba NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO na waje so de ama me se yesane ne badwem ba ekwa so ye betena se ya sede de bia monim somfo na se eya adesua ene ye ba na ya baba besuasua na ya begie ho afutu ne de bi abobra na ye de bi enso atu anamo bomoden na subscribe na share na like na fo wadwenkyere nso efa to ase efa man NYANSAPO de nananom akyekyere ni NYANSAKwa so no eno ene yebesane no madwemba ekwan so na yede amamo ensempa a ede ete setete ho abekwan a ade ya kyeso ne aka ne hye na emu abobombo ntokuro no na ya noa oniaba ya sonson ho ne yede ibedie dia kote ahesu akofum no enno ene yetrase ane yede brem abre wo bontinko papa wonso wo kwan do wo de share na like na subscribe na fo adwenche fa to ase mame abra ye bebo nkomo na menko mama abre wa kwa abre wa memo akwa baba NYANSAPO so Nya enyando na umpom te sei Nyankopɔ twie di ampo ne nananom ne mpaibɔ da so tenkwam ye do twie di ampo ase na me ka abekwaye ade akyeso na ya ka ne hye yese nkwanchew na emu bubombo ntokuro no na wunya onia baby ana apone bi ana efun bi na udidie no na obo otinko amebu mtirinko ise obi a yatete wakurase bi nkwanchew de wadi bi saa bredo de senka abekwani tamani edi nwamuni iwu na anopa no ede asi jaso no ne dumu yi na fi kwani si so ade potoporo wote ho ana omra si di yehwie ni woni abai na de bomu a na chese wo hu de wo ka e ba se da no kofo mu adwuma a woyo wo konkora de besiwa ma me asem ketewa titi wo bi ka titi wo bi kire yemfa sa ni gisem we ni asesem kakra we ni yemfa nwura ni birem na yensua de em gidi se na de sua we be kwa wie no e be yafutuo de amawo ene me yenyina yenim asem asi dada ma adwoa a wote adum na ono ankasa ne boyfriend ne a we oposi ni inspector mua atwutuo akukunu amenne ya che police inspector amede ama maadwo anso de oda mokyere na sede asemisi baaye no sede mo nyina amodi ka ate afa no eno ne yepese ye ba ne yebaji adwenkyere edi free ya bere wa ho na afi no otuyefo na yehu saa ni yo ne abrabo pa yebebo na ebetimi akoyanim sentini se sebie kronto panyisi obi no obi kire na akonso na akoto se panyini bi tu ni bafo na panyini no fia ofa bi na ade abo okutu dwemu se ye maadwa se ye posi ni ene ye monkomo na ye hwede abrewa ede maye abrewa bemena arewosem maadwa ye ameka kura no abeto dwa so wo badada a woni obi a wosi akan obobodo ena ewo akwada na wo ho ena akofo oposi ni nso eyi obi ono nso wo yire ewo mma ena afedi kokori ye se de modi ka atie na oba ne ho anadwobre na woni ni bedi nkomokora anofie ye adwudas di Yesu ma yin to ni mo fe na no wiye sa ne tuo tenten prince ya odi kunu na ensem a woni wiye chie no ebobo banyame adaroma ya chi amede no ma adwan so eda fridge mu ensem a ebobo ba no eye ensem a esoso na ani soso pa ye bisa se so abro asasem yi abeda hwe wankasa sai na wusi hu yo bemena obusebi asem we akoye te se mpanimfo se teteno no wo se besepa ani koni ahai etasene benyansafo papa bi wo kurum ha na ye frɛ no panyini ye bi mpe atuma bi mpe wo se ye tasene di woni no
besipa ni kwenna ha ye stase ni di wini no wini no a na wunyi munyansa ebe de wo hunu se besipa ni kwenni so ni besipa no ye besikoko kwenni so ye besihene besifufuo no di nyina so ya hankro na se wuni no nhye kwenni ni nso enhye besipa nso na wuni munyansa wo be de no wo hunu ayete se ye nipa na ho ya me wo kofo pome wuni mi a ye de wo hunu se mi ni disi wo hu me ne ye kire se wuni ebi ababa abeto no na yenya abrewa bi ono so ni tinwa ye se dwene ni mu odu te se wa bi kura mo kasa nso se mu nyina mo kasa mi nua no mi papa ma yi bi wo ha abeto me ne no nti wo be de hu se wudi unyansa hu se pomani dise die onim no anukore de be hu se pomani na we di wo ye ni nua police di ni ababa we yasem emu odu kire se na kire se ebra police ni ko ho no kra na nya ntokwasem o dabi na police ni so ewiase ya hwe ya bra bom yiye kakra wadi ka wayere ewo ma onaneti edie na esi meka police ni bi no wo central ni sankonoma onana yire ne ma obedi police wo Kumase ya che kakra no wo pension wo wura yi kofa ampena bi asa na ge ne tinhia yeso ho baabi wo ko han dai esi emu edema wo bai ya kire sa afere na yire ne ma no kora wo ne ya police station ho de onfa wo munya hwi kese ho no wote ehia yeso ho a wo ba ne nche ho a no wote na yire ne ma yi hu no na nyese de yire aye no hwe onu asu bambone afi na yire kora de ahomete ekọ wo mu ye mfantefo na yire ne kọ na ekọwi ase no wo be yi okọ ha da ma ni sa akọfa ampana foforo na kire se wayi wo wura ya ma na awiro ho papa awiro ho wo wura yi sesefiri ni nipadua so kora so ni dua so sabre na mi nua be ma na nabosompere kuma utimfo obosompere kuma na kwafo no one na ne nua akomea no mu adamfo no enti wo mu se de nkroma de wodo ku no na nyese na yira aye no hwe enso wotimi de ne wire ko hye wo ba wodumu ya mekura kire me hu bra wodi nya ne pension no ya wode ko ya so ye de ani o wo saye kura tan na yedi ye ka police for no ebi ha adwen na ememe bi ha adwen me de me si so me hu me ma ye nipa boni bibiri wode na yere te ho bibi ensi wonye ne boni wonye ne hwe wotimi kohuru wo ba afoforo preko pe no watu atar na chese ne yiri nye nipa kura wonani so onfa na yiri nya hwe se ne yiro ne to wona de wo ka ma ho kura eno ne so kwa na wi no ebi ana na yiri so eja wahye mani bedi a meja mateme ho ase me kom baabi okompro wadukuru na di okofa no sa akwa ya de fufu tia no a afi na nani akobele na me se prosi ni me nyintum se na yere ha no nti na ma okofa ye ba no se ase a efie nye ne yere nani nka ne ade de nka sen wani nka na aka kire hwan ene hwan asem ba anye nipa na eka obi atena na wade sem so ehunu de na yere de ye ne wofi obi anyinsi ho se me na me ni wo mo tena ase wo na wade sem so a ekwan ya na yere de ye no ontimi mafie me ka se kane akan drama kodwo kwa achemo ne sofo lazimu
ne he bi kisi mo ne ade Fred ade ene wo mu yi ayi bi we gudi sam bi a wo mu yi ye na Fred ade ene ne yire ni bi kisi no obey kwani ode be ma yi nam so no wonu osi niyema wonu onu adu be ma ekọ adwuma kra ma obey be twen amana ba be no aduane na be ma yi no aduane so ene obey no anye se ene wanfa ha ene wansi niyema ene wan oh na Fred ade wo mo bonti na de ba ya no se okọ adwuma kra no o mafie obafie etifie na wo ma no wotete bia ba saa na kwadwo kwa ache da bia me ba na wote ya de wo pona adwuma ankofi wo se hwe jata te bi fie o wo se ha si jata wo mi fie me pona me ntimi nko wo se na nso mo osuatra Ghana fo mrante mu hunu sai aborofo ye jata ne nsibo wo fie no ifiti ya ne akwakire nda beso wo se de esi ya wo de hunu akwakire jata besi wo fie na apona adwuma wo ntimi nko fie da bi obeto ano na yesa nti dako no sofo lazi beto no ne kan ne chese ye ne yere na hanu sabre obe ya pake de ma se sumini ya be ma yi nkwesi nti wo ba ne ti wonyina wa som na no se ene kwesi mi kuna nkwa adwuma so a me si ne ma na minnim ne amene ne beye wo ba no sofo lazi di na chi oduro ho a chi ana wasi wura so aba na be si ne ma transisi nyanchi asem bia de asem ya no wden enti ohwe mu ana so okay se ne mesie na ye program me pu bi ayo baba be si ne ma ama enti ofa akwa bi so eni wo mu kasa ye ma afa jata no a watifie ho no tukoi e ma asomdwe ba edie be jata na sa prosini otini si ya wantumi anya yonko biada se wo ba na damfo bi ana wono aba ma na damfo ana na dwuma ye ni bi ana busuye ni bi mo ne na ankasa me ye hunu se efie na anigye ni ho eye meme ni bisubai na meme ni bisusuba na sese be ma wo wo yire na wituta no a obedi wu defe na kire wa kire wo se said ya wode ye we no ye beba maadwa ne character na se ne su no da na die nti posi ni yenya ne nte se ne maame kura enka ate asefo ne maame ewu na se ebre kakra ni wota akwa asiye ne maame naso kode dada so kosunsunsun ni ade a asemi si ye oduo bi aba abonten a okoye wie ya ofre awura bi a ne wo ka che ne oka che awura ne se obo na no no amu no ono nso kura se de osi kasa ne se ono nso be kono ho awura ne kasa wakum maadwa nesa wo hwe adabere se wo munim dada so abopɔ bi dada so pese otu saa na mo no abrewa eye ne maame nso a enka ho so ka ho ana oba tan bi ananka bi anka wanyu obi anka nche bi anka onya kodo ka che ne maame se ekwan a me yire de me fa so ni e me bi anka otu ne fo na ebra na okusu ne maame na so no wo mu a ye de ye ni hunu ye no ebi ti bi ebisa na de ye ha no ehwo ne asem no mo hunu se be ma prosi ni imua osode okoda ne maame na so na wusu why ne ti mi ben no ebisa no e de afutu ebi wo se me ke sofo lazi woto no bo de afutu ben no se ne ebesie ne ha oba no a kofa akwala ama no a wosi ne niema sofo lazi si wo no abetu akeka asem si asem ni adanse a yetwa ho baabi eye danse no kura mani bi ye nipa bodefo mani bi ye nipa bonefo ase be ma ware saa wo ba no nese na wofo nti ase ana oni obi obe no obebo ano a ensem bebiri wuni mo so obe tumi hunu se ni kunu nya adwuma be ma no ye adwuma obo akom bibia complete mano emani odidi sere koto na mo tom fish tom kotodwe benoa awie menani je ka banku akese uhunu se be ma no ho akere no a
Wono wo sika onno a mebema ni bi da. Onno a mebema ni bi. Na bema no so e maame te ase. Obekwa ne maame ho na eja akope bibi adi. Afa wo se bema no kɔ ne maame ho so kodidi a. Wotimi ka ne makora ase. Minisika abde be no aduane amodi nti mundi bu papa echi ne nko. Emani bi bebre behunu bi mate bi. Mani tua bi. Minisika abde be no aduane amodi na opia nkola alaka. Ye papa ho. Maame no so nyina sem. Na wodi ne nana no mte ho adidi agora ne ye waye aduane ne adidi wo mu ne papa nyina adidi fefefe. Enam se enti no ena ema me ka bibi ma police ni se saabre no woni maame. Enti bi empra no obekwa akofa. Wakana sema chire No wakana sema chire ne bia empene na bia wo ye aduane ba bia saa wo be so adwene ne se ogyeji na di nya ba bia na wode ne kesi. Na abiwa eno nso yenhwe ho nso e. Se aketesi a madwa wo mfinsi aduonu nsia 26 years 20 afi no 27 onye nu ba bia wo mu se wa wo ba ko de adenti na wo se akwada akofa bema wa wonim so wo yere se do furu pebone no na wo jeje ne sikadi se wo jeje ne sikadi o se wo ye de o eno de aba beto dwa posi ni nu tie ne kasema ese bra wa bra wo ho ne de wa ya ama wo no se president de wo wui ti se wotimi bona ma ne ye bia de asia obeka ntu koye eno kan wo bi no de yawdie wo de twitu a ono nam se wonwene nipa adwenti no obebo utuo abro maba na edi se adwumadie ni ka bibi kire wo mo di nkyinkyina obukura ni obi yire but one ne boyfriend na ebo bra se de be ma no si breku no ho o maame kura wo mfini be ma bi won ma wotumi diskan nyina ma ne ge no no akoto gari ahono no adi no ada akohaida ma no no danadamfo nkyɛn obeba wo ge wo nkyɛn na all of a sudden unhu de obeye no nam so akohia de wo ma ne teku akohia de obema ne de eboro saa nti no ebu okura wa ba no ai enso na so wo mu se wo bi so odi saa ne wo mi so otua no kore na wato ajeje mu abere wa ka bibi saa ma no e de su ba no yesi wo bi kutwa na edi mia yekuru unim se twa na eda ne na ho no ekuru ne to ho e na etwa kakraka bi eda ha enti wusu bi ato ho no asumesi etwen wasa mimia mi kuri mani wuo na ankoye twa saa antome na ho se yi nipa nyina hwe na wenya afa na eba o dabi ache yesi se dabi e wo ho we no akobotu aye botu emeba awa no se ye wo miso odi ye wo miso otua obi kura tibi gi we sika de koma ne boyfriend ai o de oje de koma ne boyfriend so mfa nhwe no na abata bi no so nim abrabo aye man so namu me ba hon ma ba bebisa bebisa enti ye hwe ma adwo ade no saa ma na mobo saa abrabo no wonim se wo wurai wo mpe no wo wayere ibi wo waye wo ntumi nware kwagini sika edi ayede wo jeji nani ayede kane na empanimfo to dwumbi na maame taato si konkoma dwum no wase akwasi yakube anua amponse sanfo boni samio na emwanti tu sika mami o me na me nwa wo ani wi bekumi so entity we sika mame wo woyere me be ware wo a fere me ni bewu enti eja mesel emfa wesan boni bie me same e meti we sika e mame ame nware wo wo wura no woyere wo nware no na akwaji ni sika ayede ye ni akrokro nka ye mfana ya ne yo wo me de ya na me ne nkwere na no me ne yi me nana ketwe na me ne di nkomo me se hwe me ememe bu mi kwase ya papa ena me tira ye fita ye na me liti we enso me ka ne mpre bebre se me de minim se me ya Abraham asini se nyankopɔ ka kira Abraham se wudi mahede ye so a
Die wo hyira wo me hyira no ma ye okese die wo hyira me hyira na die odome wo medome no saa de ni wo mi mu wo ya me bone a me nka ahwe na me ya menya nyame bebu sawa ma me wo mu ebu me kwase wo abontensufu ebu me kwase wo mu ayam na nyina ene kure yi mu kure bi dem den emani bi wo ho a te bia wo mu de be mate no chese be me bi wo ho a otumi hu se me ne me yiri ya wo enkwala ake ho se me bi ja wo ba yi entemote na wo de nkwala yi kwa ebi aba wo ma obekwa akofa no no de obeye nkwala yi no enya abodwo ana me soso me de nkwala yi kwa wo ba mekwa akofa no no de obeye nkwala no enya abodwo enti kwani e be fa so biara me ne me yire ntem ebeye kama ni ahwe ye ma no ye beye ne saa ebra be ma na adwene ye ne saa no wo ba no so nwene saa o wo de wo tokoso a se wo be ha be ma no obe ha no a ne bi adako no wo ba bi akohia wo ba na se de akere ai obi timi ka se mi kurokura ni mi ni nkomo me yire ni mi ni nkomo enkomo kakenti no okohia aga ebi wo party ase posini ota akọ ye de ne kwa na ebi ohia ne nkomo se osrekere ne kekene no ano no na ne kra aba no ho this woni maame bi ko no ena nye nipa nyina so ne pa afokubo wo bi mpa yonkogoro se me ko madamfo mi sei me ko ni madamfo di nkomo mi ni mu ye ana wa ba me nche mi nu di mi ni mu ye enti so ye bibi sa no wa ha me na ye me nko amitiri ebi aprosi ni wo nya afokubo enti woni abeba ye wo ekohia na se di wo si kire esiri kire no ni ahokeka wo ye just oh ani abeba ye me ne nante e beboa bele me yire wontana ho wo sesa eye wa sesa eye me ni abeba ye bitu anamo wo ni nyina aso de ba asam no aba aye ha ehe wo han ne faako a enko de so wo han ha ya abrewa de wo kan na ye hwe awofo no nso die because awofo bi wo no nso nimpa onimpa se me bai woni be men oni tu anamu wo yere wo ma no obi san se ye me na obi de saadi mi anka bem de enso no kura na sha akura no kutupa bi kura ne mpe na wabɔ na nso obetimi ahwe wa ma de na yere de wasoma no wo na yere wo na bepɛ wo nya na akɔpɛ no na ɔno no ebɔ na nso enti awofo nso wo mu otwa kan wo bibi mu se ba ebetimi abɔ mu so boa wo betimi abasa me nka se ma adwa ma me anase ne wo fa na mu nim but ebetimi abasa ne wo mu nim pa brabo a ababa yi wonam posi ni ne yere one ne kwa woni nua ba ma eya we se oni posi ni ekọ abre nwumre na ma adwo kopie kura me akoto ntuo no no yesi ni nua ba ma nka chen se ade asa wo ma ne nkọ e na odi kopie ya okoji nani so kesben ni mu hui enti awofo no nso no ba ne se na ya na mutimi ebi no mutimi tu sa abo sa abrabo no eba bi wo ho a wo kan asem kire na wo mu de wo kan kura wo bu a okura ne ma me suro no se obebie na no aka na asem wo ya ade na enye no ma me na koma nye enso okobie na no koka adwuma odi bedi no no ebi kro na pie no okoba na wonya bidie no no pie ko bakora wo mu ne maame wo na ye hwe obekwa aba na de o maame ano wabedi bi enso so wo mu no maame wo ye bone ne maame ntube nka obede na otimi abie na no aka na se wontim bie na no nka na se enti ade bi wo ho a ye de blame ma awofo na enye yie ena awofo bi so ho a wonso na agege ne ba na ayeko ede na yire de so wonfa ne nyi de kupe bibi bra me yeni me be di ho fa be me be me na ni je wo ho di na chi oti ase oba bi okurum ha na ni ne ba na be ma no wo yire minim be ma na na yire se wo mu tikuru na minni ha na me ba ye na se ebo afodi wo man afodi wo abontin na me hwese ne ba wo ba no ha ne ba ene be me timoto ni yi ye ko ne aba na yire so wo kurum ha ene bo sanse asumesi na obeyi a watu ya ta abrante nyo no na yire te ya ai abrante de po pemba de nya aguro
for pemba de nya agro nam senti ye wo fe se wo bi kunu e na wo be tita no ho a wo pe no nya agro na wo de nkrofo me ya ayeforo dondo ni ade no wo mpe bi obi kunu na abata no ho na nke wo pe ne de no wo be ware no anka nye ni munyamma odi o pe me de me ye ndai be man de ene nya agro ene nya se wo kenam se na me ma me ne yefiri kakra wo sha me nyini che asa be man ne wo yi wonne ne wo ba ko na no ase ja ne si on fan ko be onya wo ya wafu o ja ne si enti ebiso ya awofo ni bi no na wo awofo sa akwara be wo nana keto ana wo ba keto ana eti okogu san bo sin ade adwuma no wo ye adwuma ben ene wo ya wonya adwuma nti ko bi sense kana say indirect wo ka bibia chen say de abrabo na obo nko so mo no ani je ho na ma me bia papa yi wo ira de wo wa na ye woni mo so wo na yire na obepe wo tumuda na yire obetimi abafia ha obetimi abafia ha enti no ene ebe pi a ss wo mayim awarefo ni mansotwe kunkum ni aprepra ni ade no ye nia ye hu sese no ye nhwehwe saasem yim se prosi ni a okuta mra asam na nwanwa a wonim mra wonim se kromfo kra che na ye mo no na wo girlfriend na ye oboni a wotwutuo etuo no kra nya ba ko bonim prensia na da wo wie kra ye ku no nwura mu ye be boni pa so pese ukuno ede na abeka che ne nemafo a wonmo etwempena awarefo a wo sa na mo onum kunachi ya wo ma ne bi wo mo kunum pa mema so fa wo mo na wo mo so fo mo kunachi ni wo mo fo mo yire num achi abrewa ede nti na wo so obi tutu okura na so obi kokum obi hwi ase didi gu obi so se me ne wa twempena wa anwa ame tufo kakra man ye wate asenwe no akwaya asem mu odu wo sese eno na mde ba ye sa atwema bi mpese be se panic we na ha etase ni di wini no na asem bi ba na ye hunu ne benua to bere sa asem wo ye wo enye na nko na eba enye president yi nko eno nti na akosia ya aba odwom se enipa nyina pensa o enipa nyina penso akosia ya na ni dinatini emu anyina diabe o pronko na ni dinatini ye na akosia ya na mi dinatini na akosia nko na mi dinatini sadi we nya ne na ebo baby na say we be ohwi asidi egu bi so obi a wa na girlfriend de sekai obi kura de ase yesi ni freni nansense MP ba konso central region ho ono nso ne yere de mpentoa ene ne driver yede ye nuane mani dia atese ye nkuno wan ye nie ene wakoyare na fairness masema betodwa sese wo ba ya chew posi ni euro driver ya chew afinie ne sabre bi papa ni yemade nyina na wo mpe na abre wa mesi aya munya wo mo me na mabe ware wo mesi ba bia me no adre no absuba na me mpe nti wotena wa ko wu anza ade na wunya be ma no wunya oba no na wokotu ne sutu wokotu ne so asedi eya mpento ade amenadi wo mo so mo gi anonten wo ye di ye nuane mo mu kro no de wo mu de ye pe japade afiri be ma no wo dwomfa na gradual ni ekun kakra enti sikani bi wo kro ma abrewa madam for pa no wo so okoni fie okodru ye ne sikani no no ana eye ne duane to ye ne hu dwiri no papa wo sika wo kro wade fu okro ma no se na ja no ana ye ode no so hwe ba men ka asem che wo ya akwada fe na aba se wo pese wo nyini cha bema ene wo yire ni di bom ana wa ye waduane ma ne bi ye nipa bonefo no ntime me ana me no amaduane because sofu bi wakono ho ye wode edugu ni nsuom ye wode ede so na aduanem ti dada cup nie dada kuruwa nie dada chance nie obi anum ano dada nchene esitable so ana ye di ye ntin kakra be se 2 years no wode egunu
da kro pe yade bo wa 1 2 3 4 na mi ko 1 1 2 3 4 na mi ko ka bibi ne nso ka bibi ne nso enti de me pesa me kan ne se enyamesomfo adoso wo mayi mu o omo kra de anybody o enipa nyina ye Kristofo hele baba fo eduru yawa eduru memenda kwasiada ejuada eneda bia pray for me edia ni ada ensoso ye ehinfo na edi boni ewiasifo nyina ye Kristofo ne boni bebrebe kwan na edie boni bebrebe hwan na edie obi nso no nyumo se obi ase wonye boni obi ase wonye hwe enti hwan anu yie no hwan ho ne wo hwan na aye boni ense kwa abosomfie eno a na be ready fie anu edidi konkonsa no a na e maso de tuntum nyankopon na kyese asam na anu de enti mesre asori panyin bi ene da wo mu kwa asori no eda no wona be ya asori ono bi preach nti wo ko na adaka bi krata box bi na hye ne moto na akata so ko na odi kwesi afro no ni na odi ade kata so nti wo be ya se preach na na wo se asori yi mu edipa boni a wowo mu a wo ma asori yi nyina hu kunsum empapa mu abania e ma asori yi nkoso mateta maya menya no photo ene da adaka yi mu ndem pesa asori menyina mo hwe adaka yi mu na mo hunu edipa boni a wo ma asori yi nkoso winim ahwehwe no wode atom enti wo ho yes wadi kabra ubie na atwe na ahwe wo me na wa na ada ahwehwe no asafu me nyina behwe ba ko no me de eda me ya me photo na me sa ahwehwe ne dem no see ubi ase ahwehwe ne de uhwe mu na ye hwan enne obi anya ni subai ye nyina na ye say asafu enyi obi sa asumasi na ye na asumasi na ye na asumasi na ye enam de ato ho no ye nyina ye wa asodi mu enne ye say asafu tisi ye gya subai ewie mu me gya me de mu gya wo de we gya ne de asafu no ebekọ anim e preaching na wie simple mumma ye nyina ye nya ye de da bia meka aware enye visa ye de ko heaven enna edu baabi na wo se wo take decision bi wo abrabọ mu a mesrew eya amannwene de obi beka odua nchen obeka na mum dwen wan kase wabrabọ ho aware ye nipa mienu akwantuo mu na mu wura dem ho wo tifie ho a munim se de esi koso wabrabọ mu so ware nne na china oyiri ni jimi ukuru ni jimi a entra wade ho mfa nkonkowu ana enkonkodi bone na mum gyaa no gyaa ware na pa oba na tena enyowadwe se bema ba ko pe ne do wo wiase enyowadwe se oba ba ko pe ne do wo wiase hwe ena gare a wato ama oba bi ntino wankobo ne tuo se wo ye papa de ama oba da bia meka de wo se odi true team ni se enye se wo ye papa de ama no wa ne da bi de mo mfa true team se wo ye de ama awrade se wo de true team saa ne bedru ba bi ne bi a wo pe no wo ka se wo mpe wa wo gyaa ne mane kọ na mum se wo de true team se school ya me de ne koi pano a meto ama na di atade a meto ama na hye adwuma me de ne kotumi da chi bi mewa na eho ena seduru no wo se me nwa onye wo size no a na ede de mo fere broken heart no aba no ye wadwe se wo ye papa de ama awrade be ma na utua ne school fees ye wo so no so ma ne ko hai dan ye eno wo ye de ma awrade se e wo so wa no wa hallelujah wa no move on na ya adamfo se de tie na ko anim enkotwetwuo emfa mpento anya aduane ma wukunu ena emfa asedi nkogu obi aso ene be mai ne nkwa na nyina obespend no prison ne nkwa na nyina ka ne na ye Rollins apen so a ka no anse de ni ko John ayo ama ne simple no okọ no obi ahwe wa na nkeko ti mi emfa nya afutuo ni ntu ye ho fo wa abrabo so wo jeje be ma bi nso sika di
abra wonim se wo mpe no a kayen se bra soja ni ma adwa de abenti ma menka no krenche wada roma dopa de se otim se aware a mendo ti se no nti na oboa me agyae sister mesra ma adwa ni posi ni de abenti no se hwe a wo boa me kakra besi me niema ma me konsuo ma me ne wo hwe se bia me wa mesra o do de me no ti se no nko anti aware do de me no nti ene wada wo me agyae ne nsi he ya na mo me yanku ani mu abrabo me da ase se motie na mafa na mo de bobo bra ame nyina ye ho atoye nyame ya ma ye be hie bi mo nyina mo ni hwe a wo gye ahene edini ye abusua pani adenti ne ebube ne brebe ze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya